onyame soma Mose ebaye ebegye ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar beremunie Awurade Nyankopɔn soma me sɛ memmra sɛ ne dinfo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petwo yare awareseye adwumaseye edoso ne nipa ntimi eni lemre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso Nyankopɔn emfi ne ma enti ye Nyankopɔn no ontime nyi ne ma biom anha anase nipa bone ena ama Nyankopɔn emfi ne ma anenti no Nyankopɔn asoma ne dinfo se memfa sa hitasem nyina emrem enti se nyame manya hu ahitasem nyina wia wa hyeme se ne dinfo se memfa ayaresa eni ogye emrew ba bibiara wo hyeme anase untie me efi biara wo so obedi wadanse enti tie me anase hyeme life ewo Sompa TV anasa Sompa FM edwada ekosi ne fiada enwume no nkono kosi enwume no ntu de biara na me no ebebo mpae oni Onyankopɔn difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kese pa no wo atwomako fodua Eben Mansina Hospital, Achumako Fodia, Eben Kumase, Ebuakwa. Hallelujah. Amen. Yada Awurade Nyankopɔn ase so ade yankwan so akyɛ yɛn enedai. Ka me ho ne ntu dwumade ne nhyɛ Awurade nsa esanse yɛkɔti Nyankopɔn a ade bia ni hɔ ɛbɛyɛ me no bɔ mpa ebretia mu. Yada wase yakandifo ne yakidifo wo ayenkwa ewo wonsem na nwunu makasa Cedar nka odin wo ne awaye ne awugusu a wo ye ne oba be gya dwumadie hye wonsa ye mpai bo ne yade seden se okra bi a o hwe ye ne otie ye bo mpai se dwumadie nkwawe no ama ya danse dwumadie nkwawe no no aye ho nsankyerani wo Yesu Kristo Nazareth ne din mu ene ye bo mpai agidifo nyina enka se amen Amen.
before you never know. Oh my God, oh say, oh wanna say, oh wanna say, I didn't say you know you do. Oh Hallelujah. Amen. And the two men I can see what and was I can see what. Amen. Come for to radish and one you can see. And then you bring so your papa and chain. Now we can carry your honey as sympathy back with Chemunsiana. Was one you pay your high your friend your honey. And Radin and Copa Suman is already hand one dance here. And then rather suma for her. And your name na papa rather Sumano or Sumana check. If he shared your nunumini. And was Rana Tanano so. Now I hear Juma, a DM comes here, I had a sassom. Now another is so our damn and into no Cassana or Jennifer Moody and dead ye. Now that you dance here, no one will rather than a year so. Every Yakuya Papa chain. Bishop Albert Sakikwapo, and idiom Yamuakwaba Cedar Hour so. Also for Major Sir Buru. Namisha Papa. Na and a mumpo muti sign. Radiado, we are no pie. Ana mamem fasa akwenya nso na menchia Sompa TV ahwefo ane Sompa radio atiefo ne mo amohwe e Facebook me mamo nyina jo na eya afofi da ene ya 41st National Farmers Day. Enti mamem fasa akwenya nso na ya papa nom ya mame nom ya nuama nom ne ya nuama na Omai Ghana mu omoye kuadwuma na omoma osofo ya no yensa koya no osofo kutesika se den na okuani ankoye efuo amfa aduane ama unya binya den ento na wadi enti yema akuafo nyina happy farmers day nyankopon shiramo osofo minim se mu bi atena kurase da anafo ya se ansu ato na ahomache yesi bagu na osofo otia hasuo osofo no akọ baabi na toda yesi ahabi di yeben sansro na ebi adan ana toda wakofa aduane ba na enkran ne afa kwan no so na nsu ato osofo akuafo bre enti enese no ene ye papa no ye mama no ye mama ayiko akuafo nyina mama ayiko nyankopon hyiramo na nyame tonsu papa egu akuafo so na nyame ma akuafo nyini nche na omofa ntrase na omuni omobre so aba ame fa sa akwanya so na menche asempe nipafo na asempe nipafo na kwanta bisa ya betena kwanta no so twe omani anso ye ba omani enya den eni ho
enti ofosu obo agye ba bi owo bia Cedar our team na chia oni omono asamwa ba bi owo bia chia oni abusua ni nyina mo asempeni pafpenye no eno odifutu sem no etrafie kakra so na nation eye wafalumba nation ba bi owo bia ya chia mo ana kokosechi so frachana kokosechi na sese no de ase no asa abakakra ahia e wo de zemaimu na de nyina so ya de be yempa bo be hwe be bia isusu ade body hono no ba ya de e be fa ya me hyramo na mu di holiday na fofida no ofie ma me fa sa kwanya so na yenhia yenhira MCR fo asofo omadwuma na edin pa bishop yes omo holiday o so omo ko di holiday a if wa wotifia na wutie nyum na azuka bema enyuma wa botete nyum ama ya papa no ne ma me no akuafo se omo ntie nyankopon enhyiran Mike Abraham nyuma wa hunu neno nyankopon hyira no no de nam ha kakra one na pamfo ni nyina ya King Solomon mo eya abrantia tenten no oni onuanu mu nyina nyankopon onhyiramo enhyirama na mo mienu kwa na enne omaka ha eya kinsorumu eno onua panyi azuka bema enne mehwe asana azuka bema hu se anu ayede no enne de wa Robert akase ni nyina egu ho abena de ba hu se na eni bra ba behwe eya poto de nam ha na was anibra papa nyankopon shira MCR na mecha systematic ana nkran so David eni ales mu nyina nyame nshira mo nyame nshira mo school fees so omo nyina ehye ho nyankopon onshira mo nyina sabre idie fa na fro bi no be so fro bi na ka kire ne se Cedar awa don na edu na edu fiada se ya the idea na say ye didi adanse eye Cedar awa dance obi bia awa dance obi ohwe me awutim nyame aye bia man na we the one o follow Cedar awa oni ye bom paye to da sofo se fansio TV ne so fa documents so bo so me bi wa sofo se o hira enkyere so pebu o fie no mo so paye de opebi afaye sofo se obo oye so paye wa o yare fa bi ye densra the Bible say o de enwosra yare fo bebi no nya yare sa na adanse ni epi wona omo kidney wona osa bi da won so a nkoko ankoro wona wabubuo wona sebi oni ehu ade wona sebi obronsamo efa womo nomum wona omo adwuma eseye ohie sikasem bi suku nsem wona yade bia beto so da won timenda adanse no ano hye frobi ka kira ne se enche ene ye babie tatefo na tum na ono so ene fia den ono so de na adanse aba na mame fanka boy tew entwem se na ka nyina ye nim no wa ho hwe ya utie ya etoda on efia da di kan awo bosumi biemo ka na 5 December na ka ye watch night enti bia yes Cedar wa wie pe so two car na ye nyina akohia wa sore dan ho no enna kwa sore dan ho a onkoto anoma bakra na kura onkoto no ho de womu ane se na ya fofi da no enna ya hwebron samo ha ye mabunu no enne mofra bebre kuta hwebron mo de bae na bron samo hawo enti enna ya fofi da no ye de ya osom se samo mofra ni nyina obi a obabi wo problem no ye mfa wo mra na ye mesre wrade se wrade enye mofra na enne na nya asem ketua enne nkura be gu ho na ohwe obu ohwe nanima ase ye France France ni obi so ohwe nanima ase Côte d'Ivoire ni ohwe nkura ne bi anima ase Nigeria ni oso one azuka mu na free alata no na nya asem nkura no bitimu otu na nkura otimu se nyansa nko a aso bronsa peso ha nkura ne bi ti esre osoro samre oso babi wo fie na obonefo peso ha na nyankopon fa ne sanka no botanti a awrade de abofra no chew no awrade ma botan no emrem na samre de ebekọ Facebook ni YouTube ho na yakoma wona kwaba ye bape na yakan nyame asem ba ko a na hwe ene
nyame de watwa 365 days no nyame de watwa saa say aka 26 days per I say nyame ayade emo yade emo kukuhwe ase enti ye kan Psalm 124 David says nya rade na wo ye na fa ma wani ji wo fi ho ena ade bia wo hwehwa wo nsa nyanka ye no wo de hwe bosome poli dumie no mo bebre una yare sabia da una rade ase o hwe nyankopon animunyam se rade ono wo ayede adiniye hallelujah amen enti sabre de yenko Facebook no eyemra yenko Facebook no mra Bishop ye call Facebook no dia na domo ankasa eguso Joseph Sam ewoso Obaya Sapoma ewoso Anthony Poku Amponsa ewoso Felicia Nchuwa ewoso Inshiraba ewoso Christiana Gelmensa ewoso Matilda Gemai enso woso Nana ya Dufie ewoso Dola Ampofo ewoso Ruth Asamoah ehweyen Alice Amwaten ehweyen Portia Osei ehweyen Samuel Danso ehweyen Papa Eko Ejiri ehweyen Samson Safo Daniel ehwe free UK yo se me twaso ye Facebook one ma na ya waje ehweyen Shela Adepa oso on cry Ajeman Elvis ehweyen Vivian Jesse ehweyen Mami Broni ehweyen Gloria Sisofe ehweyen Boss Lady enso woso Erika J Vivian Boateng Ruth Asumani woso Ohini Sika Linda Owususi US na Nefia ehweye Matilda Ajemai Christiana Jill Mensa enso ehweye Dinah Sari Efia Gospel Dorothy Ej Aisha Dauda Jau Matilda Patience Samparinsusu ewo UK omunyina ehweye ewo YouTube no Facebook no so Yamishram. Yanko YouTube no. YouTube also wana ene ye esum ewo ha eye Nora Boachi Yadom ene ye esum Inshiraba abo apie YouTube honom Abigail Afum ewo YouTube one ye esum Abna Eje ene ye esum ewo YouTube honomo ena ye wo Abna Eje ewo honomo ene nipa pi ewo Inshiraba Comfort enso so ewo YouTube amwa enso ewo YouTube one ye esum ena ye was Nabu Amadu enso Suzy Danso ene yen esom ewo YouTube one mo den Prince Adabawani enso ene yen esom ewo YouTube one ene ni papi nyame enshira omunya Gladys Ochere Clementina Safo enso ewo ho sabre de mo like Sompa page na 93.1 na mo like page na mo share link no na afoforo so enye nhira na momfa mo comments emra na sabre asafo from January to December nioma etoto nipa bi a osofo enne wewu enafia day osofo enne mochremanfo sana omodwase abano amemfa sa akonya so mechia mochremanfo nyina ene abusuan bi a enne wani da koto mojem amani abrese kokowa obu osofo abusuan ene da so no da form no ene omakoyi na abetwere ho wafa ntimi nkasa bra ntimi nkasa sister ntimi nkasa osofo bu ho a ne dishe ne da ho kro beka so wonwu yiye me masa abusuan nyina ya akọ ne hyeden na sania yehu se ono so ekono sana ye nyina yemra so a ye bekọ enti mon so mon hye mo ho den na we na kire se ye wo ba bi kọ enti ye nsiesie ye ho na ye mo abraba ya brabo papa na osoro nyankopon abọ ye ho ban na ye nso so awrade freya ya nyatena bia papa bi e di ama ye kra ya hoho eni amanfrafo ewa asase so nipa meji chebi Job chapter 14 o se nipa oba wo no ni nkwanda obedi na asase so etia enti enafia dai ye ba ye hye ambulance no bi a yesu we do hu a utimo se osofo obi owo sika pa ene ye de bag yo ena ya tunu mu ena odemu a won papa bi owo fi papa bitim bo ni fio owuram na ya ma wa konwa ontimi ntena so obi oni fie cross of owuram obeka se praying ground oso aso na wagya no ho ama hwe ba bia ide na akoto
baby a yɛde no akɔtwere obo ne fie okura no yɛse mfa no nkɔ abusua panyi sɛ yɛhia no wɔ abusua fie ɛnya sa wonya yie no nti ne fie papa na wato from task ne nyinaa esi no bɔ ho nyinaa yɛmfa na nkɔ ɛnna abusua abusua fie dan no kura otimu sɛ yɛfifa o ɔsɔfo ɛfa kura yɛn so hɔ na yɛde wakɔ awreho ɔsɔfo nipa wieyɛ ɛnyɛ fɛ tie mɔmɔden sɛ nyame bɔ ho ban na nyankopɔn atwitwa gyewa nyame yɛ bibi ma wa ɛyɛ adanase enti yɛnhwɛ Luke chapter 17 verse 11 to 19 ne yɛntie nyame asɛm momo bebe nyame yɛ bibi ma mo a deɛ to obi a na wɔnte ase no saa yadeɛ na ɛna to a nyame asaw yade yɛsɛ maame no sɛ ne ti o sister no sɛ ne yam bra no sɛ n'ani so biri no ɔsɔfo yɛde no kɔyɛ no wamma saa ne so bedie no saa yɛfo yadeɛ no saa yadeɛ no ɛna ba wo so a nyankopɔn asaw yadeɛ no enti deɛ na ɔka kyerɛ Awurade obi adwuma no ɛsɛyɛ no enti me sɔre bio mu anso wo dia no ɛhwe fam no obɔ mpa kakra hwɛ sɛ nyame asɛn ama osika ɔsɔfo deɛ na Yesu kae na ba sɛ ɔkɔ Jerusalem no fa Samaria ne Galilea na ɔkɔ kura bi ase no mmarima du bi a wɔyɛ akwatafoɔ ehyia no a wɔgyegyina kyirikyirikyiri na ɔma wɔn ne so sɛ owura Yesu hu yɛ mɔbɔ na ohunu wɔn no ɔse wɔn sɛ monkɔmfa mo ho nkɔkyerɛ mo asɔfoɔ na ba sɛ ɔkɔ no wɔn ho efiri na wɔn mu baako ehunu sɛ ne ho asan no ɔsane n'akyi ɛde ne kɛseɛ beyi nyankopɔn ayɛ na wɔde n'anim butu ɛfam ɛwɔ ne nan ase ɛda no ase ɔno deɛ no yɛ Samariani na Yesu ebua ɔsɛ ɛnyɛ du no ana wɔn ho efiriɛ na baakono no ɛde ɔwɔ he baakono no ɛyɛ nan no ɔmo wɔ he fa wɔhunu mu biara ɔsan de anuonyam bre onyankopɔn sɛ ɔnanani nko na wɔse no sɛ sɔre kɔ ogidie agyew ye ne yɛgyina so sɛ sida awan so ɛyɛ den yɛde adanse atum ɛma wɔn so de wadanse ɛba enti sabre yi deɛ yɛbie tatefo na tum na ɛmɛsrɛ sɛ ofrɛ ɛyɛ sida our lines na yɛntime mpeke wɔ ha lines a yɛde fa adanse no ɛyɛ Sompa studio lines no ɛyɛ mienu enti MCR ɛyɛ King Solomon ɛyɛ Solomon tenten ba mo de asa wode numbers no mienu nyinaa ebegu ɛyɛ screen no so na yi sida our lines no efiri so ɛma yɛn mo nyame nhyira yi sida our lines no efiri so numbers ni nie na mesrɛ sɛ ofrɛ pɛ ɛyɛ o TV no volume anase radio no volume no oba mute no anase obedum no mpo na aboama wadanse na wodie no ofoforo so ate na ya hye nyame enumonyam mo a mo tie yen wo radio no na manini eye 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 sabre de mabie lines na to mesra nya bra ye de bompa ye ne ye wia ye de mra ye de be bompa ya man sabre de e ya dance no so e sida our dance. Praise God. Praise God. Sompa FM. Praise God. Praise God. Ojina so na on sam na nya medru efie ha. Praise God. Praise God. Hallelujah. Mama, odini baby o kase firi na de na Awurade aye o. Ade anyame aye no se. Na yale. Na o ameno. Wa me da spira. Na ma ro ya na mpenya ko ask. Dan ho kakra na online ye twetwesi. Aha. Hello. Aha. Me yale. Na mikban tutwa. Ya danye nyamea. Piasi. Na semem kratu. Na emoje du motu. Jamatu bojuma. Danya mpuasi.
amen mede wo hwɛ yesu mogyem nyame nkonso ama ho ban amen Cedar hour adanse na yedie no praise god Hallelujah. praise god odini baby okasa firo na de na Cedar hour nyankopon fa so ayama o maame The Cedar was yummy after. We are very pa. We are very. There are feeling in the room. You sharing by both the neck, like you. I'm not my mama. So I point and didn't shame. Cedar was yummy and then sheep. Then I say after encouraging that. na maame frefre na odin Fade. Mama afia me do hye Yesu mojem. Nyame a wapagya wasan yare no omo ho ban na aka wafi mu Awurade ema ho ban no mapomode. Amen. O fibroid no nyame ayefro so. Praise God. Praise God. Odin baby a okasa fro na de na Cedar hour Nyankopon fa so ayama. The pastor make us not we did we are close. Akos. The pastor no me aye bia me ma eni ni kunu ni mabusia. Se me danya me asu. E bambo de aboye adunti. Amen. Me de woni abusia no hye Yesu mojem. Amen. Ennamu amofre no eye Cedar hour dance omo ne yebon pato da ese yemfa nsuo si TV ne so yemfa ye documents bi ya bo entwe so mpaye wona nyame ye bia ma wo nyina momfra na momfa nyankopon asida emre rade obo ose oha bi da no so ofre ye ne ne bo mpaye Cedar hour dance ene ye die no also obetimi aba so praise god oh went me anyina so praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na de na Awurade aye o. Pastor America because free tema. So now nyame aya de kesi me pa ye bon prayer o se ye document give up. Ki me fa me ni ku passport na de ato de me phone na ye na de ato so. Me short time Cedar nyame di akwento no ama me ku. De Cedar nyame enti se ne saka visa no. Hallelujah. Me de ukunu ehwe Kristo mojem. Me suma Awurade asamba wo nche wotema ho. Se Awurade na wabie kwan ma no no. Awurade no enkoso kodi na chi wo ho. Na omie bi adwuma pono de okoye bia ensi ne ye wo ho. Amen. Also betimi aba so 0551 931 931. Praise God. Praise God. Mame fa ofofro na otie program fofro. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na de na Awurade nam Cedar hour so ayama wo. Ewa hubam emisha super the diary how share so actually call yes and the brain with the radio. Amen. Yankopon shira. Praise God. Amasrasa obelowa o TV set no obetime kura na ka dum no na okasa ya tie oye. Praise God. Odene baby okasa fro na de na Awurade anam Cedar hour so ayama wo. Ye ti o papa. Amen. Awurade me de wakoa ehya wonsa wo bamba wo de abono. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na de na Awurade anam Cedar hour so ayama wo. Sompa FM.
Ojira so mentonka. Oh, when she menina so also betimaba 0551 931 931 0548 931 931. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na awrade anam Cedar awaso ayama wo. Udini Anita me kasa free ezensi kabre. Ahwefo na tifo. Me yare na watchi. Me join mo mpai bo. Me bo mpai sa na me di nsi so. Na nyame asa me yare. Me da nyame ase. Amen. Me do Kristo mojem. Na fu aka wa film 26 days here. Erade ema onyare biom. Nyankopon ma wa pomoden. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby a okasa frɛ na de na awrade anam Cedar awaso ayama wo. Nebacho me din de maja me kase free half. Yeah. Afo. Awrade ayama me ani frɛ dia dance. Me ba de ma o school la o se ni bonene no. Na me bo mpaye. You need picture but let me use insurance card na na de so. If you need mo bo mpaye na insurance card na to so. Na me bo mpaye de ben use ni bi TV so. Idane bi ni ko school na bi use ni command. If you know ya so mo bo nteko nta out so mo school nto be so be na mti o mra. Na me di ka so ati so mo so we dai be na ni hu ni tina ni ngini. Eto ba na na me ni di din command na me di se na de na ba ya o dai. No no e ka tere me ke. O no mo ko mo be ti ho no da koro mo ko no. So te ho no ma na di ka tere me ke. On so ni fi de di o tena na de na o ye no. E fa so bi ni so ma no. Di ko ni ante wa so le fi no ma ko fi. O fi o no su ko fi ni. O si ho bi enye na ko no bi mo so o mi to ma ye sa kra na no mo to ite no. O te ne pampai kra na di ya ye no nti. Hallelujah. Na ko no bi ma e nam so ama ne na ko bi no so jai. Hallelujah. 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 So me catch you say nyame a ode ne nsa kan Saul ewo Damascus plan so no. O de oba no so photo eto TV n'anima nyankopon we nyame na no de ne nsa kokan no. O se bibi kasa chen we sa na nyame ho. Me bom pa ye ko ahafo bedi akọ. Ahafo. Baby bia owo biara nyankopon koso ammo ne ho ban ebuhye ni nyina mesra nyame hira mamo. Amen. Amen. Also betimi abo awuram. Praise God. Hallelujah. Papa kanche kan odi ni baby okase firo na de na awrade anam Cedar awaso ayama wo. So me dey the boss man me kase free to ate. To say Na de awrade anam Cedar awaso ayama me de papa dos baby. that's right. Na wachi mu na control wo mani man bese mitu. Ona ya me hwe Cedar wa nam ni mu ye mpai bo akata. Na control na sana na akoye se me check ko bi firi omo asana ma akọ. Fe ni shomani be 3 weeks nti omo nka. Na me ya me so na me ti na to Sompa mo ye mpai bo na me ni mu ye. Tonso to so na me da to so document na me ni na to so. So anu mo ye. Na wachi mu nyakopo acha ni mo ni mu nyamodi makọ di mo be to asu. Hallelujah. Hallelujah. Boss man. Baby bi owo bia me de wo Kristo mojem. Onuama oye biara awrade mani nyina nya ye nkototen. Wo dia dance so chewe be say abasida waso. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fro papa na de na awrade anam Cedar waso ayama. Oh, when Timanyina so bet me abo awuram 0551 931 931 0551. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fro na de na awrade anam Cedar waso ayama wo. Na papa ana ya go go ni fi plato. Presidente na me na me traffic program no te so ana no me radio do si ade no ho ye. Ohoye. Se da nye ya no abon pa ya na me ba ba ko so ya. Tresopo praso
Awurade a wahye nyuma papa ase no me de no ba no dosu ko wo Yesu moja Awurade samu yade kora momfa pomoden ewura fifufrum amen safa nso no bi si TV ne so na me wie pe me no be bompai praise God Hallelujah. Oba pa odin baby okasa firo na de na Awurade anam Cedar awaso ayama wo Atwa sabe majo me ka fa fi atuma ko forija and radio Awurade Cedar assign nyoma de drama ne me pisia. That's right. Yabe Cedar na me ma me say tuntina le face yo TV. TV in so a flat screen in so no to me say and so into me the success rubber me dey tune so and TV listener a speed TV so koto TV nechi not to say akoto where is nechi is shown TV no and I said I try science me yes yeah na so ne be financial say private TV no so more TV me be say na me manage no over say Cedar nyankopon dia and so in free TV net your bomb area me dey so TV net ya so ne yes in so now pint here the nyankopon so say opon nam Cedar ye TV no so science na me sham de TV Amena just TV no paya ka se beba o wi aka monya TV eya mo fam ku TV nanim wo fam TV nanim radio nanim e wo fam na e bom paya na e bewuram me de mo hye Kristo mo jam amen yakopon mo mu TV no ho bai no shira mo nyina wo Yesu de mo amen praise God hallelujah odine baby okasa firi oba pa na de na Awurade anam Cedar waso ayama wo me kwa so ya fa ya na ko touch my one Français. Me kwa so ya me se akara asa be na ko hospital ya mo kana na me ya na mo kai mo kakra Mate ye wi adanse na ya frɛ ye no be bom pae nti fansio no bi TV no sana amafo di adanse ozo be di adanse no bi praise God praise God praise God odini baby okasa fro na de na Awurade anam Cedar waso ayama wo Santa Cho we should have started doing the other movie amen we came pa and so na ka manda since they come make us me wa me came on that say the emperor ya ma me no that ka ne ka so ne ka ka ne ka na say ne mi so pa me den ma me me ka se Christian Sumaye na say ya no mo de wasi ehima Awurade medena na hima edosu ko wo Yesu mojem amen Awurade o ma Esther no ma hini agina ye no Awurade ma wa hini ni nyina na o ma ho ban oni wa tra konwa ni nyina wo Yesu demo amen na hima pia praise God praise God Ojira so na lower o TV no na say radio no e ma ye feedback wa lower no ana free TV no me say free TV no praise God afa dia kasa o na sana o bi wana best one yana bidin shi su bon fire sa na san ko to ke na papa na ne o da ga dia ta na ko pa ne ni na ko de ta dia ke ya mi san tele pa na o ka sa free Sister Coach me de wo hye Kristo mojem ya me koso ma wo dompem no ntire mo nya den anwie kura bo so me mu no Awurade ma wo ayaresa no NCP amen amen praise God hallelujah udini baby o ka sa free o papa me pa so ni the chimai the friend na ama na ama techima me pa so ai mo kasa papa me pa so ye bom pae no can say ye fancy TV no so that's right na me di me dey see
That's right. Na ma nan ye me ya. Di kan frɛ wansa. Na me ka kyerɛ sɛ bompa e ma me na me pɛ sɛ me ba wo nkyɛn. That's right. Na wo bompa e ma me. Aba na me tini nfa ma na me nsi mu nante kura. Na wo bompa e wie no. Sɛ me na han tini mu ka me pepepe na de ni ajai. Hallelujah. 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 Na me gusu biu e bompa e sɛ me ka be kan sika bi na papa ma ba wo nkyɛn me nim sɛ me wura fie ɔno ma. Hallelujah. Me no bompa e kora wo so na yaresa no eni nyina be kokora ansa na wa ba di wa dance kese na ba so no fie. Awurade wa fona wa hwɛ nyuma papa se no ma yade na asien tunyira kora mana na pomoden wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello? Praise Hallelujah. God. Udini baby okasa. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na Awurade aye. So your friend Mary me ka se free ko. Nkoko Mary ahwefo native fotie. There na o timi ka immigration mo ti le mo mo pa yo ma pa o mo ko re I medical to know the stress and on the friend to know you are medical you know o sai enje bi mo e ba mo na Nyam and the first about school in time nsa mo bon pa yem no sade e no se ne hoyi ni asashila. Amen. Me do no wabusia no hye Kristo mo gem nyame a wahye nyuma papa ase e wo ba no migration no ho no emfa nko ewie papa na adanse ne wie peye mamo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odin ne baby okasa free na de na Awurade anam Cedar waso ayama wo. Nekasafri to number 2 ya kama Regina. Regina. Sompa FM. De na Awurade aye Regina. That told me here. Kasao. Me here un semun pai, but me here un semun shira. Mate. Awurade emani shira wakoma so de emrem wo Yesu dem. Amen. Ye ponwa na mafre na manya tai ne mo bompae ye de 1 hour si ho eno de mpae bono ano be ye hye sabre ma memfa no nipa be se mienu bi pe na ye ntimi mo mpae kakra emfa weekends no nhye Kristo nsa na nyame tumi ntimi moaye. Praise God. Hallelujah. Odin baby okasa free na de na Awurade aye nyame nam Cedar waso ayama. Me ka tafi atuma ko fodia. There are diamond me say last week na me do Cedar hour. That's right. You need to know issue and kakra you na say oba ho. By na Cedar when you have a problem prayer jam. E one man family am makai. Kakra. Na me ake. Abotoy kakra so ebe abesi. Na pasu me na e one man na ni tinu ho na so you who did it? Said, rather than them to down That's just all the prayer requests and Abano no. All the fa in TV no so you are no before be good na so. Me da Awurade ase ma warrior no Awurade ma sundwe no entena ho. Kristo sa sundwe na me de jam me fra sundwe ema oni ukunu. Sabre ayare sanso so no na mesrese onan no entunyira wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hello. Hi mommy, udeni baby okasa free. Sometimes I talk Okasa free. Takwa mami koni dia na Awurade ayo. Radio at the Diana. Mo And I have a Diana, and I'm going to make that thing that now I say this. Mate, me de wo share Kristo mochem. Da ye bone de Awurade man amparo. Na ne ma papa mna wa brabom. Amen. Amen. Praise God. Me for the last color. Hello. Hello, udeni baby okasa free na de na Awurade anam Cedar awaso ayama wo.
Papa, and I'm the other answer by Pammy Fred, my that's our friend. Papa, Pammy, I think me drew me home. Evano, police, quite. So, going to be the social vampire. Where they afraid for dinner, so I'm a way a prayer request. You're afraid for dinner, so now I'm studying in a offer beer or Benyana, my 2 year, you know, a vampire. Afa krano yanko ponshira nya menshira mo pi mente men fa frefo bia awa fidie no so efrisa ya de bre na ya adwuma aka na fo maako 26 days yes na otwe mu bebre obetu kwan ebi bekwa yie different region obi ko party wedding ahodo and then say eastern region akra kwan so accident sie nipa wuye ebi apra bebre niema ekoso no yemfa na aka na hye radensa se radem ma no wo busua ho ban wadwuma sem enye ye ka se rade yesu wasam se yemfa yakwan no hye wonsa na wo rade na wo beye Psalm 37 verse 5 enti rade na akai ewa afimo ade boni bi ewomu ye family ankasa me ho say yade amane owuo medjuma ho me ma ho ma warie mu me shebre mu ma boafo mu ewrade penguma me ewrade tomu jama me obi man so baby bia me wo bia continent bia me wo so me ma ne mabusuya me juma ne misika sem ovono fo ne hihye ye bi any evil agenda I break out be wa no bomb yes wa no bomb In the name of Jesus Christ, remaining 26 days, any evil agenda, we shout 3 times, we break out, we break out, we break out, we break out. Empire trap to o de wa kwan show eradensa adanse amanfo dini nyina wa here adanse also bomb pass erade mame adanse ni bi adwuma sem ayaresa no omano wa adwuma no bie wa no bomb pass erade kai me remaining 26 days here erade kai me bomb me ho ban bie wa no na bomb pae yes in the name of Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. Amen. Amen.
Awurade yɛ pagya ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ba wɔ nim. Yes, Lord. Remaining 26 days My God. adebɔne biara ɛwɔ mu. My God. Awurade mpenguma. Amen. Ɔmpenguma wɔ abusua. Amen. Wadi fɛ ne wo fi ba. Amen. Ɛnyɛ nhyira. Amen. Mefra asomdwie ma wo. Amen. Mefra yaresa ma wo. Amen. 26 days yi. Awurade ma wo mu adanse. Amen. Yɛda wakoma soɔ. Awurade ma wo bi. Ɛnɛ sɛnea amanfoɔ frɛ di adanse no. Wo a wohwɛ me a wotie me. Awurade nam ɛnɛ mpaebɔ yi so na wɔn nso ɔma wadanse no bi wɔ Yesu dem ɛna mabɔ mpaeɛ gye me so sɛ amen wɔ so Amen. nyame nhyira wo pii yɛmmerɛ no aso pagya wo nsuo no na me na ɔma mpaeɛ obi hɔ a yɛntɔ adeɛ boro nyɛ wɔ sɛ yɛtɔ adeɛ Amen. ɛna weekend si ayɛ sɛ mana no ɔkyerɛ ɛnɛ memɛ da akɔhwɛfoɔ nyinaa ahyɛ homeda no ase ɔkyerɛ ɔmo nyɛ hwee nti wobɔ nsuo no ɔkyerɛ yɛ ma adekyerɛ yɛ ma nti wobɛtumi apagya mmienu ne mmiɛnsa sɛnea moyɛ no obi wɔ sɛ onim sɛ yɛ ma yɛ wada yɛ ma memɛ da ne kwasi ada nti nsuo no ɛyɛ ɔyɛ no sɛnea nyame ntɔ ma na homeda no me ne wobɔ mpaeɛ gu nsuo bia na wapagya so nsuo wapagya mehyɛ nyame tumi sɛ ɛna ne Yesu mogya ɛna ne ayaresa nsuo ɛna ne nsɛnkyerɛne nsuo deɛ wode nsuo bɛyɛ biara Awurade ma wadanseɛ mefrɛ adanse gu documents no so mefrɛ adanse gu documents wɔ Yesu de mo amen mo ana mo se mo pɛsɛ me na mo bɔ mpaeɛ no numbers 3 ne nyinaa na egu TV no every 10 kosi 11 o frɛ me a me ne me team no yɛ ne wobɛbɔ mpaeɛ numbers ne nie ɛyɛ 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number twat was 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number 3 ya ebia 26 days ya kai opa bibi wom opa yadesa wom opa sika bi wom opa bambo wom opa sa oba bi bronsam sen waso da ye boni bi frɛ ya na oba bompai nyame so be ma wadanse wo fie ho a nyame nhyira sɛ wo sɛ wo mrɛ na ɔne yɛ somye Yesu ama ɛda dwoada na ɛbɛsa ahia na ɔkyerɛ de ɛbɔ ɛyɛ anopa 6:30 a ɛyɛ afa TV no to na hwɛ adanse hu sɛ wo so de no